Bible kasa papa me trust assassin only say you motofo ankwada the stages no you motofo na some motofo na say ankwada no ana teenage mama kan sa some kwada no level no mama say wa there 89.5 me say wa there ma what you say so unsa so akwala ofia wonam fam no wa akwa jeme so amen intend your friend akwada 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 jeme so amen enya akwada akwada isa wa ya disia de nanso santi no obi asoma ne bi Sika FM Audience 9.5 Yawon sani papa bie factory kase papa ni di ya well factory ni ya ne dia enso so far as you santi no oba adwuma mu ho a ya regard ni say owner oba adwuma mu ho a ya regard ni say owner ani entimi hand over ever mano if you say oni ideas a odi be wuru sa company no when so sa de no nso ebio onya dru company ho obetimi ni di agro 89.5 be pasa be bo otimi ka se je koto twene adwuma wura wo soma no no asebo ebi kura no anu musuo se je koto twene obo so aje na odi akotum oya adwuma wura nti oya akwa debia jeme so amen ana Christianity me try ade o ya nyankwa ya adishie Christianity ya semri 89.5 so be 30% yo 28% me babo boso akira mo me ba kabia so ma ya ma hyew na wa hunu ni awo so ye amen when you say John the Baptist among all the prophets and the leaders wama mawu according to Matthew 11 ho wama mawu wo mo no obi amasase so a none percentage asocha John the Baptist Sika FM 89.5 the percentage asocha John the Baptist into ama Christ and so say oso ahini mo no do ya ketekete wo msocha John do ya ketuwa bi eba se wa wo analysis nintia woje me so amepa amen according to Matthew 11 go be honor me kai answer Matthew 11 verse Matthew chapter 11 you say Sika FM 89.5 11 for free 11 okay Matthew 11 wase no kremesem se wona ma wo nyina mu biara nsore ya wosene Yohane Suboni nanso do yaketwa kora wo so ahinni mu no yekese sene no ojo so ahinni mu no ye waketwa bo je so amen ye waketwa o so ahinni mu no wose o yekese ya de obai asene into what trasna ya analysis je so amen into samema John the Baptist 29%. Osusu say Mika benya say 13. Je so amen. Mo unti asem hiyo. Jeremiah benya say 40. Isaiah nso benya say 12. Obadiah benya say Zephaniah benya say. Na David nso benya say. What do you say? Yes. Me chama dio. Jacob Sika FM 89.5 Any Isaac mo Benya say. Omu benya say including Abraham was one man when you be free as apart from Adam and Eve a kwa kokosi or they say we can say Hebel as one a kwa kokosi keso
Sika FM 89. Wọ́n nyina Hiob mu nyina ka ho. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Wọ́n sọ obi ansọ̀rọ̀ yá ọ̀sọ̀ kyẹ́ John the Baptist. Na de ọyẹ ketewa bi ẹwọ so ahiniya mu no so kyẹ́ John the Baptist. Nti yẹ analysis. Ayasemo. Nabu sa ho sẹ anaso woso kyẹ́ John. Amen. Amen. Anasa John the Baptist so kyẹ́. Amen. Sika FM 89.5. Ẹnna bá mu awusu ọsọ ahiniya no ka ho ana ho nka ho. Wọ́n yẹ question form. That's right. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Wọ́n yẹ sẹ́ wọ́n máa free 30%, free 29%, ẹ̀bá abẹ́sí 10 to 5% no. Wọ́n mú yẹ nkọ̀ọ̀fù bi a ní nyàmé hóhóm ntina wọn mu. Nyàmé hóhóm ntina wọn mu esi wọn so. Sika FM 89. Wọ́n di wọ́n yẹ adwuma wíyá àná ọkọ. Efiri sẹ́ ní wọ́n hó nte. Bẹ́ẹ̀ àti àwọn àti àti ẹ̀. Efiri sẹ́ hóhóm ní ntìmí ní wọ́n yẹ adi abayi. Ntina. Bẹ́ẹ̀ sẹ́ ní ká ní kúrẹ́ kyerẹ́ mu. From 29% down to 5% to 1%. What do you say? Nti Isaiah say we don't home Bible so. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mẹ́sẹ̀. Mẹ́pẹ́ sọ bí àwọn tí a mẹ́ nà no ẹ̀ntì ẹ̀ nìyẹ. Yẹ sẹ́ analysis yìí. Wọ́n sẹ́ yẹ ṣùgbọ́n wọ́n sẹ́ sẹ́mọ̀tẹ́lẹ̀ náà. Àmúrò àtúrẹ́fọ́ no ẹni fẹlẹ́sìfọ́ no so a mẹ́sẹ́ mo sẹ́ mo ń sẹ́ mu kura na àtúrẹ́fọ́ no fẹlẹ́sìfọ́ no na ó yẹ analysis ẹ̀ náà mọ̀ sẹ́yìn. Ọmọ nkà ọ̀sọ́ ahini ọmọ ahọ́ o. If John the Baptist ntumi ankoroko 30%. Ọ̀sọ́ ahini mibusa o. Mepɛsɛ obi a wɔtie me no ɛntie ne yie sɛ John the Baptist antimi ankorɔko 30%. Asɛm paa na meka pɛsɛ meka saa asɛm wɔkyiri enti sɛ ɔde o ansa na God spirit ɔbɛrelease God spirit ama wo no na yɛ between 50 to 60. Between 50 to what? Sika 60. FM 89.5. Anya saa spirit no ebe siw so ado ba de obeye owie obeko o kwa anu odi unjem so ba traum mu pa because bonsam ne yoma wo mu Paul eko Corinthians na okoye no okoka asem bijo bie Corinthians me ba mo nche no Chapter 3 verse 1. obi antia ho Ose na menso anuane mantumi ne mo ankasa sɛ honhomufo. ya radio 1 Corinthians a why Christendom 89.5. a honey Christendom. That's it. Jemeso amen. Amen. And Paul are you fullness That's right. Emma. of the spirit. Percentage of 95 to 100. Jemeso amen. Amen. The what you say? Yes. And what Toronto Kurum. As a free Christianity ni bi ho. Alcohol. And Paul akọ. What do you so many ya honhomufo. Because I'm sorry about you atum. So a Christian in the God spirit I donate you. That's right. Sika FM 89.5. The what you say? But Paul I do Corinth no. Tien Samuel Paul I catch the Corinth. Menso anuane mantumi ne mo ankasa sɛ honhomufo. Ɔsɛ anuanom ne ba mo nkyɛn no Mantumi ne mo ankasa. wɔstudy Korinto asafo no Oi. ɔhunu sɛ ɔmanya honhomufo wote aseɛ from 40% to 50 kura no ɔmni ho ebi wɔ 28 Ah, hwɛ. ebi wɔ 27 ebi wɔ 26 ebi wɔ 20 deɛ ɔyɛ mature kura na wɔ 30 so ɔde aseɛ nti Paul hyɛ ne nuanom Mantumi ne mo ne ba ankasa. mo nkyɛn no Mantumi ne mo. honhom wɔ sɛm anka wɔ sɛ mene mo ka no anka monya bibi wɔ mu no ntimi no mo anka Sɛ honhomufo.
Who say there were so many churches. I will call ultimate preaching deeply. So spiritual no. Because they are flesh. Sika FM 89.5. They are flesh. Who can catch you? Say, Boduko, or catch you? Say, or so the name of your son Catasno. What you say? When you mean the air, and when you mean the committee, the air, and when you mean Christo, the air. Ntikata trisono when ma de kodie. That is symbolic. For the crew, it means what do you connect? Obaka say nya sha. Eba cha dia se on tiase. Nti Paul say o kon Corinth o kon mo nche no wantimi no o man kasa se hunhumufo na emmo say ya bai honamufo honam na Galatians 5:19 aba catch you say honam nyuma daddy pefi what you say so honamufo Sika FM 89.5 na emmo se mantuma ka se hunfo na emmo se honamufo se Kristo mu enkokoa Kristo mu nkwada hwew no fo na me de ma mo nom ye Kristo mu dia nkwada enkokoa no misha mo amoya nkwada wo Kristo mu wa se wa se aka no fo na me de ma mo nom ye obaye no omamunufo na enye aduane nyaduane ebise na muntumenye na sesi ara mpo enti Paul ko na enye mfasudie bi ama no ntibise wa anye hu amfiri ho what do you say the demand say ya juma be koso honamufo no kire na kwankyere no onkoye na juma ntumpon mana kwankyere no onkoye na ne kunu no honamufo no mama kwankyere na baye bi hame honamufo no what do you say honamufo no me kosa de baya menya loto number honamufo no what do you say and the sound go full what can somebody of Jesus Christ who trauma and also me who adim do almost shine say omusu hina bayama no manya biadie do almost shine they are thinking about the store na wo dwom no said ye bay aye beton yo ma ewom nti ye bibi mami wo ye bibi mami ameso ma bo fade kase amanya nkopon na dia no what you say honamufo ba ma bia seme pe sofo me pa cho free so aseme pe no muya me kra afa kra di o ma bio sofo me srawa we di abompa ya mame na kra ma kwankyera me ya ba ma ne bebefie me nko amanim na wase na nikeka honamufo ni bilavire ne ho me babu America me yere nko an o hwa no o muya me enti me srawa asofo bompa ya mame na me so ntwe na ni nhwa me kakra honamu honamufo je me say amen amen what you say me sawa bompa ma no ma fa me ba ne nko honamu Sika FM 89.5 the actual thing aya de kwasoro no ya out onim honamu fu adwene ni me kwasoro me wi ani asie me honamufo adwen what you say honamu fu adwene sofo ne yade wo hunu ade honamufo bibi ba yawa wo hunu honamufo enti mi kobi honamufo no what you say mo pa ba na hunu Ghana for ya flesh o nyina honam obia ko pa bambo na mu so ya flesh FM 89.5 o man ko suma urade dabi komo se nwane what you say the person na me try ade Paul say one timio ani Korinto fo ankasesa hunhumufo na mu se honamufo se Kristo mo se Kristo Yesu mu kokwa no fo na me de ma mo nom ye na nya aduane o wi no se nufo o me da so num nufo ana Isaiah 28 no so ka kire o so wona urade betumi a kire nim de wona ba me na tena sankase wona watwe onufo nso da so num amen FM 89. what you say anke num nufo nyina according to Peter oh I first Peter 2 no
ti asam hiyo ye num no fuo di nyini ai kigai 1 Peter 2:2 osna mo mpa asam no fusuo kronkron radio ko awo nsesei aye asam no fusuo kronkron sen kokoa wawo nsesei na manyini wo mu akwa na wanyini wo mu dia konkwagiam enti so wona so num no fuo no wanyina nkwagia abawo abo oningwa sɛ wɔsi atwerɛ no wɔsi pasɛm no fusuo kronkron na wɔnum nanom na wɔnyini wɔm na de wakɔ nkwagyeem ɛna wo so da bia nofoɔ na atua no nti nkwagyea no sɛ woni nkwa o ɔyɛ sɛ nsuo ba no video wani dio dɔtea na ɔteɛ asɛm nie ɔde aseɛ nti ɛwɔ many ayɛ from baby Christians yɛmfa dom ma wɔn Holy Spirit ɛntra wɔ mu wɔmfa ne gift ɛma wɔn ɛbɛkyɛ wɔde aseɛ ɔhu wɔn nsɛm prɛkɔ ne nkanaman cause ɔbɛyɛ bɔne no aserɛ ɛkyerɛ ɔbɛsa yɛ wɔn na figu hɔ ɛsa di wɔn fie wɔde aseɛ sɛ ne maame yare na sɔfoɔ ankɔsra na asɔre no wagyae ne bibi wu ne wɔfa kura wu na asɔre pani ama asɔre no wagyae wɔne atu ne firi ne dɛm ɔno waba sɔfoɔ na adwen so ɔto kɔrɛhye ɔba so ɔba no aggressive ne bibi wɔ hɔ wɔne na bia ma ne ɔse asɔre ani dɔ wode aseɛ gye ɔto asɛ kan Corinthians was no from the Mabram and Yadrian if you some to me as if you some other say honor move for who said it a free shot what does she have honor move for 30% a bra moya 35 38 no move for percentage 29 down to 20 to 10 about what you say Nicodemus ni won nu 10% kura nti yasu kaso asam no na no so hwefom ka honam nsam Nicodemus honam ni sika so amen ya ka honam asam etra wana wa ya bai wonyini wa honhum mu na yese honhum ni yanyini ya ka honhum asam etra wana wa nyini wa honhum mu nti so da so amotofo a akwete se obi gina class 1 no akotro gu board no so composition so on twerɛ onim dia wo kan no for the great kra na so beti ase de what I say myself onim sika FM 89.5 ogina class 1 myself straight so no twerɛ myself onim no akotro so social studies onim dia wo yɛ no what the twa kono ma no kro obawe Jesu amen amen sanete onim the person that who motofo brabo Jesu amen amen into otia so dan mu no ha otimi otia so dan mo so hwe ase da sika FM o so ba ne toa na kono timi ba no otia so dan mo na so shano no motofo what you say otim bodwaman dia wo ka wonte otidamo enso satan yisu no because we hunamu ni we ya fidi ya nyina bi obe fra so dem akwabusunfi asaba wanya huhumu ni na mo tinimu what you say we do rough obaba odua FM 89 enso aso dem hoto na edesi patana dane dua na wate obakoma akuya kokko obako wo ka asem yo so preach atia me obetwa ntan saa o so no obako ade atin so ma akoro ba saba o ko fie nyina no otwa mo hia obi ana otoaso no otoaso kire no wo ye motofo sika FM wo ye flesh what you say akoshibra
nyina soloku obekonu aginam atete clubs ball for ball walonie so be sha ba sore anche ni gidie ni mienu jo gidie ni kuro ni bi oye kakra what you say one okese fa kasare de makasare na fa Nyankopon de ama no into akwa no for de nyame de ama na wie aka kasare Sika FM motofo anu no ho enti am say me kama wow your analysis ayi do nwanyini na check ho no bu sase percentage ru wa fa he amen amen asam na hu man chimini man kase se huhum fo se hunamfo se Kristo mu kokwa for dem ma no yene elufo anya duane efrise wontimi nyeme se simple muntimi fisa moda so ye honam da so ye honam ni bra ho ya ne aprapre mu number 1 ahoya yehu wo mu number 2 apere me na nka wo se adimi ye panini me ba sori enne asoro me ba he enne ya fo wa matome ya da na modina secretary se so no nanim momentia aso na na meja ni e patano eno jai na panini de aka bibi ya ni monyam se enka bibi ya na mode ma ya fo wa mo fama me otia sikantia je me so amen apere ewo mumui monya honamufo mo na ntini mpa mu ala what you say wonya honamufo wose mo na nti woni pa mu ana nse honam tibia no honam tibia what you say me person na no obi a wo tie me ntie ne ye wose sie nam wose sie wo honhom a ye nante wo honhom so spirit what you say nti sa ya kase onse Christianity ankasa no wose onyankopon ye honhom wona wo sore no ansore wo honhom ni dia nukurim nti so want me worship God spirit and the truth on count so we motofwa on count jeme so amen and obiara God spirit amatina mu no nti na Paul say se obi ni Kristo honhom dia o onya ne dia ana wose mantimi no wankasa o o tia sore no wa wonan so bia ne papa ba ma wasane ne tuo sese kro ne ne twempra na wa de o ka no asi nani na mi gya no asofo mbaba ma konhoma o da so ya honam o so fo so da no ho akoda ne mpenachi ba ma ne nya ne ho ade empena no otwe no what you say what on apatese Sika FM amase me nya apatese mbaba mdwetri nsem hunu no okeka ne sa asofo ya oba haidia zimunu ko a nya dia oba masafo na koso kra nse anya adwuma ni nya dia obetimi amasafo na koso na nsa ya tonya no ane de bo asore no no ane de sida yesi we a odi abegyina sa nsa ne nya yenya ato oba me sika didi oba free ha nche obeko omo aye so ati ase ampani fo trase say Sika FM ya bopo sofu e yenye sema no ono nko abetiem WTM anko ne ho ne dia obetiem osi adwen obetiem adwen ne nye na se atua ne ka so me na mo se nsa ma fode mfa sika ni nyina ama no baby obeti o manage no a obetiem o manage no a me be sa no pai wonu ho ma ya motofo ano jo amobo fuck o se me ka mo ra ho money na bibire bi hu no nti so very church power o very church one God spirit in one so doso wakwa taibo ni minim na okoba taibo ni minim okoba obegire ni mo leading paibo enso e kamo so na no na atie asemo what you say na no na ate adia eni kwa sa tunisi ntidua na tunisi ntidua otimi jai no otifie onya hunamu ni a eni asanka eni odi a enka Yesu ka tell Peter say get away from Peter Satan
na rade sese me no nam sese de me abonsam ane afa fa wadwuma sese nyini no adwuma nya yizo jo se o kan hase o se me ahoya sese mina peria wo mumi mo na so nya honamufo adwene se wanyini so na jama so amen amen what you say at times I'm sure say yes area secretary ko pension ya ba to aba na hu na sofo a so mo nuru 40% ani brum enu na hu na sofo a o mo nuru 40% o mo na ma se tue ska o position o pre sanan sabe kana na ka tua akosoro look at you what you say e mo bribe wa wan to amanu no wi ni a asamato what you say o mo na kremu church say your mo property 89.5 o ko ka o so ni bra ma bra nsa na mbedru position we what you say nti obi o ho a ko Bible school na wie but onu 40% onu o kan kugu asem advice bi a wode na nipa bi a flesh yo let's go share no usakura musia meeting na so obeka bia utimi ze we nsema waka ne ye baby 89.5 asam to ni tirim amfia petepe na mfiri ni tirim okra hard heart kuma na den what you say we person na pai obi a watie me ntie ni ye so obi abofra e wo Kristo mu a sani abofra keto atena fam na tele wate watam na ode ahye nanum na wo pani na agina wa se tumirika je no ode tele wate bia na akokọ bi woto na wakoje on say the city sani Kristo mu nkwadate 89.5 onima ni wo onimu fare akwada bia onima ni wo akwada bia nim fare bedwomo begina dwonso onfa ho ana meboa oba wuro ni pieto adwonso ni ba twasian so oba dwonso onfa ho torete de no oba koto hwa akọ onfa ho same Kristo mutie nti such a person me tira wade o yemfa bibia nhyane nsa yemfa ne tira office bia oni akonya bia ye ono ane dia 89.5 yo ni ba yo ha ube wati asore nso no ni office anya so nkwaje de odi office o spiritually the man office oni akonya such a person who did na chi kwa onti be muaw ama hu grow in spirit ni akonya the person na mo am otro no ntro ni because I am simple there is a three steps in Christianity one who na FM 89.5 wani namu papa down so we akobu nsabjem ubewu ya ba ye wa ye Roma for mbaba mash what you say ya ba ye wu fusuma mam edo wa nsu ba kobu nsabjem because God spirit ntimi no antra yes nso se honhom ne mo ho na nyina akosi wiase de ye oso atamo nkyai obefiri mo nkyai betena mu enso dia still oda so gina wo nkyai wontimi metena wo 89.5 why so the wontimi metena wo na che se undeserve so dia se undeserve is every day honhom na wera ho enti otena mu enyaye ni pesa na no pai obamu buo na wera ho na statism no awosam yemi Kristo som ho bibi enti na Paul say ye adwuma ye wose bomodin ye okra nkogye ho adwuma ye adwuma ye ye communal labor wo abrabom hunom so ni nyina throw it away na develop God's spirit that is the best amen ni say na bi ba nhira amen yo Peter no akasi I see Hebrews yanko Hebrews
Hebrews chapter 5 verse 12. Verse 12. Na brank sese moya chechirefo ne ya bio se wa chirechire mo. Obi a tire sori no more than that 20 years. And ka wo bishop. Another boy. What tire sori more than 25 years, more than 20 years. Sani pano. I was so yetimika so ye sofo. Because what trend to tell yes, sir. Jemeso, amen. Amen. What trend to tell more than about 20 solid years? That's what that's your motto for there. At the end of the year, we be. You say, Casabrano, once you bet me a seaboard or baby, I stretch. When you know when you're mimu. What you say? On conqueror, on Serrano, I was so. Wow. In Tinkaji, all our treachery. You are more than the teacher. Yes. You are more than the pastor because over one more back is so when you're 5 years. And was starting so in your Juma. About what I say, every clock or Bible school 1 year. 1 year we was starting in Juma and Penny and Panso or Conanim or Yamimu. About what I say, and also a treasure for Nasi 25 years. But the Genesis walk around him. Why you decanted? You be a one coast class. What do you say? What friend of class or Mompire? Just a mutual. Hey, we will surely be more. You about what you say? What you want? What trust? No, I don't know. Sika FM 89.5. No other. Obey how Chrome. Yeah, buy a check as a friend. You want to share here. We the free more ye. What I say? Sabre one can say. Ya pass for the trip on this up anyway. Uncle Hassa for her. Brother, Uncle Hassa for her. When so Uncle Hassa for her. Because when you're 10 years, Obi could do yes for 3 years. Abaya apostle. Sika FM 89.5. 3 years old. Abaya apostle. Baya prophet. Baya pastor. No be a dia sorry. 25 years. That's what church now. What you say? Still, yeah, that's what church inside your mind. Here we go to church when you go pon ensem mfiti asesem. Yo. Na ma yese wona hia wo no fusuo na nya aduane. Nya aduane ayeden. No bi onom no fo ne hunu tene ne asem no mu. Me na me try. Na bi o, no yakokwa. Sika FM 89.5. Aduane ayeden fata wona woni. Fata wona woni. Hom fam. Hom fam. Animti won katede akokwa. Animti won katede akokwa papa ne bonim. Oh. Wona muntie sawo de ni ye. Because not very sure kwa sorry o or you are dia. Hire baba na wo kan oboa. What do you guys say nyame bi antum. God spirit bi na ka dress say. On go grab was na atoma nyina gu abontan. O ho sere. O ka dia jama wo 2% too. Sika FM 89.5. So it's just analysis me see. John the Baptist kura o nu tate. John the Baptist nu tate. O se wona ma wo no. Obi ama asase so che Yohane Suboni. Na de oye ketuwa bi e wo soro hiniam no. Aso che John the Baptist. Ana metre percentage the person e kaso bi e Kristo mu akokwa. Yankana mfra wana ye huhumufo. Yamfa duma chadi anumu wa. Ankwaji ya Koranu. Iti anye ya babon. Honkunkuru ntra wamu. Jamaso amen. Amen. What you say? Na ontra wamu na bade ni wakasa tra wamu wate. Saafono ni wajina wasi bibi semenko. Bibi semensa. Honkunkuru ya bibi. Unima de kodie. Onima de kodie. Nti Satan wati asori no anso Satan na yusu no. What you say? Nti na boy me kasa kire nyansani. Amen. Jo, what
Osaka Hebrews wa abame de pa. Hebrews 5:12. Sisu bi o mama. Ose na ebra ankasa se wo kyerɛkyerɛ mo no. Ebra na nka wo se ye kyerɛkyerɛ no. Ehia mu bio se wo kyerɛkyerɛ mo Nyankopɔn ensɛm mu asese. Ye wo level bi wo ho a. Eni kwase ya ka kyerɛ nse dwama mo bio. Asemo because watra. Wose ehu hia se ye kyerɛkyerɛ Nyame asɛm mu mfiti asebie bio. Na ma yɛ wona ehia won nufusu na. Ehia won nufusu enya duane eden. Na obiara onom nufo na ehunu tene ne asɛm no mu. Obiara ogusu num nufuo no. Ehunu tene ne asɛm no hunu mu da. Ala de no so hunu ma wontimi nya trenini. Ninkwa. Hunu mu da. Sema ya won konkonji. What is it? Oya akokoa. Wose oya akokoa. Na aduane ya de ne fata wona wanyini. What is it? Hu fam. Wona wanyini ne de aduane a dana ma won. Anemti won kate de akokoa papa ne bone. Jeme so amen. Amen. Nti ade a pese me di twetwo. Ade me obadwem mani. Mpampan so wadu no. Eza fa hugina scale so. Wow. Fa hu kogina scale so. Matra ne oma me ensa. Fa hu kogina scale so. Na sho ba bia ugina. Oba tonyo mo all right. What is here? Basika ewiawo. Money conscious. Otonyo mo all right. But last that should to mu. Jeme so amen. Amen. Otonyo mo all right. But you are fornicator. Otonyo mo all right. But what throw? What is here? Because ni know transcendence. Me show bisa won say and the so percentage see 30%, the word 30%. Hon kun tram. Tell him what him that's some so na dia bai. Who da? Asem pa ma ka kire ona do. E Bible na proof wa kire. Nti ana me de manusi obagema. Sanka ba tie me. Like what wadwum poso be ko wani mu anka babo awo. Amen. Awa so free baby awoteno. Amen. Wo hwe mu a, honam nyuma da di pefe, adwaman, efi, akohwie, abosonsom, aduto, otan, akayo. What you say? Abufuo, kunsum papamu, ni tan, asabro, agrobone, ne nyama tete sa, ne nyina watro. Ne nyina ye honam fuodla. And I want to develop God's spirit and the fruit of the spirit. What is here? And to examine your life. Amen. Amen. And then I pay on your son in tear. Madame Shay, Kowanimu Radimu, Sarah baby Awatino. Jebeso, amen. Amen. Monsieur Obia or what? 10%. And then Paul, about was Romans chapter 3:23. Was a 1 year. The entire Paul Canon, Obia clock 30%. And all have sinned. What is it? When you compare when you are a poem. The entire Paul that can't ask him. I don't know. What am I buying in our bonnet? The entire Paul can't ask him in Unsuban no ne ye emfata enti wodi two scales so enwe jemeso amen what you say teacher ni bia hwehwe say class ebenya 100% not 30%. 30% you fail. 30% me say aliabai fail. Teacher ni bia wo so ye teacher ni a wo trade asoma make wonim baby o ma pass mark 50, 40 credit. What is here? 50 going, and I'm a pass mark. Now there was a shankasa, and yes 70%, 100. Sunday near Radin the fullness of the spirit that is 100. Watch yourself. Obia saw them eyes a Christian. Oya bibi am si Kristo ni mpo na oye say. You are on the levels. Christianity no. Matthew say on the 3 steps. That's it. And on the cassette the fullness. Jemeso amen. Amen.
Oh, yes, yeah. You're on the levels. Amen. Me pesa obi a wotie me na no ansa no nso me pesu ya wa kwada ya wa brantie ene e wo panini je so amen emrantie ya bia no I started from 30 years age 45 30 years to 45 when you come around here obi free chi ba nyina ya kwada be si 30 onkura pani adwene ya kana kwada ana memoa ya wa mrantie je so amen ani ya wa mpanifo na dia tiani sa opani ka asamo yetimi ka se wedia wa company nsem sa kwala ka sem bia yetimi ka so ye mpani nsem dudu so ka se mu do asechira ne se yetimi ka chen sa kwala nkasa sa bi tira se ba bia o ka ko ya no unu sa age no so ka ho nsem na wa ka ho asem odi ase yes ebio sampani fushia na kwara akatena me yetimi ka chen sori fi ha utipa ba na wa yes nkomo na ye bedie no aye mpani nkomo ngwala asem ye pamo no je so amen asechira ni se endeserve share otie bi enye so otie a enye but najuru na ability mu no enu sa level no that's right o je so amen ya wan kwala asem endisapani bi aba from bayankwala neoma etimi kasi ni tirim etimi ka kire ni dwa sapani mumu aye oneoma sankwada so ya se pani mumu o ye hote sa kwada jeme so amen enti awasaya ni akanfo ne ganafo no yetimi hu e ba cha wati ase yetimi hu the levels ti asemni na de won sosum ana me ba kire wi ya maranti yobia jamesha amen ya wa maranti yobia e free 50% 60 to 70 the friend say ya branti 50% 60 to 70 e woni say ya babunu na branti oje me so amepe amen dia tianie sa obi ya branti a honam fam no ohuru wusu anyini ohuru ose our experience what you say but so sham panfo badam ala sam kamwa ana ho say oni onka ho onka ho to ba cha what you say yes honam fam sam na make no o sham panfo badam ana ho say onka ho kora ana onu atiri bua no say mpanfo mpam chomisa mo fa nchame that time onu atwe they say amen but so nam outsider what you know say when you the person me ka sembi sabrantia wasafunu a no dia no say onim bibia alantisem who say onim bibia ono so nyamensa dia bai awono so so ya se kwasem ohunu wo so ono so nyamensa wono so amen but abrantia bia no my uncle Joel chapter 2 odifo Joel chapter 2 on konkrokro hwiegu a yan radio de yamrantie
ɔsi sɛ. Joel 2:28. Honhom ehwie gu na yɛyɛ kyiri mehwie me honhom agu honam nyinaa so. Mpani. Na mama mmeranteɛ. na mabani. Mmɔfra. Okay. Kenkan. Ɔsi na yɛyɛ kyiri mehwie me honhom agu honam nyinaa so. Na mabani ne mo mama ahyɛ nkɔm. Mabani ne mama ayɛ nkɔm hyɛ. Na mo mpani asoso daeɛ. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mabani ne mama ayɛ nkɔm hyɛ. Adifudwuma wɔn nka ho. Yɛyɛ asɔre na awurade fo mu hyɛ nkɔm. Ɔdi aseɛ ɔhyɛ nkɔm no wia wawie ɔnka adifudwuma ho. Waka ne namba sɛ ɔdifo bi wɔ mu mu. Anadwo ne kata so na ne so ɔde hunum na mene ne kasa. Enti so obi nim yɛ a yɛmfa ne nyɛ difo. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Wọ́bẹ̀yẹ nkọ̀mṣẹ́ni wà sọ́ọ̀dẹ̀m but you can be a prophet. That's right. Wọ́n sẹ́ de ẹ̀nyàmí ẹ̀sì àkyẹ́ mu. Wọ́n sì mpẹ̀ni nsọ́ àdáyẹ. Na mmeranteɛ hu anisuadeɛ. That's it. Na nkoa ne mfena so ne nanim no mehwie me honhom agu. Wọ́n sẹ́ de ẹ̀sì àká no. Ọ̀kyẹ́m. Ọ̀kyẹ́m. Nti ɔnhwɛ yɛ a silent spirit no bɛyɛ ho sɛ woyɛ diifoɔ nso na wonka ho. Asekyerɛ ne sɛ aberanteɛ bi ayɛ easy to fall. Hwɛaseɛ bɛn no. Ɔyɛ easy to fall. Nti a ɔsankafoɔ kaa sɛ kaw bɛfo mmerante birim. Ansa na ɔnɔ bɔne no ayɛ deɛ bɛyɛ because wodi mmeranteyɛ bia mu a ɛhɔ na Satan ɛfa Yesu. Wɔn hwɛ yɛ a wɔbɛ process wɔbɛka sɛ nyame ɔmmerante yɛ ɔbea mu. Yɛbɛ sɛ amen. Wɔyɛ ɛyɛ deɛ o akwara bi ɔfiri bɛyɛ sɛ de wɔn a yɛawɔ bɛ nyinaa no wɔn ade kɔdi yɛ friend prostitute. Ìbàtí wàá di aseɛ. So obi bɛ yire ne ho ayɛ prostitution paa down to 35 years. Nti yɛbea ne mabawa yɛbea hɔ no hɔ na Satan fa no. Ìbàtí wàá di aseɛ. Ìpè sɛ ne kyerɛ wɔ adeɛ ntia. Ti asɛm ni yi. Nti Christ sɛ ɔnam Solomon so ne kan. Wɔsɛ ɔbɔfo no a ɔbɔ wɔn kan no ɔmmerante birim. Wate aseɛ nti mmerante birim no ana ɛhyehyɛ nyame yɛ saa age hɔ no bɛ sɛ ɔbɛnya ɛna ne agya wɔmyɛ matured a ɔmama feeding from mmɔfra ase sɛ wɔn sɛ de ɛsi teɛ na woahunu nyansa na de woakɔ nkwagyeɛ mu. Amen. Saa na ade ne teɛ nti na deɛ nti a wobɛkɔ no sukuu dan nyinaa yɛ mma no aberanteɛ no te sie asi ɔka tons ɔhunu anisuadeɛ ɔbɛkɔ akɔte asɔre sɛsi a gyeme sɛ amen na dwame abɛyi no atwe wɔ sɛ puu cause ɔyɛ easy to fall. Ìbàtí wàá di aseɛ ɔyɛ easy to fall. Wɔgorɔ wɔn ɛyi anisuade hunu ni nkɔm sɛ ɔbɛhyɛw no ɔbɛkɔ w'akyi nso ɔnyɛ prophet. Wate aseɛ ɔsɛ mo mma banini ɔbɛhyɛ nkɔm na mo mmeranteɛ hunu anisuadeɛ na mpanimfoɔ no asoadaeɛ. Gyeme so amen. Nti ansa na awurade bɛtwi so obi sɛ wei ɔyɛ prophet na ɔyɛ obi a wakokwa ne nkatedeɛ akokwa ɔne bɔne ntam ayɛ deɛ ɔbɛyɛ ate ɔyɛ fullness. Mɛka sɛm akyerɛ wo ɔno agada nipa paake so ɔmobɔ mpa yɛn nso nyame afra yɛn ɛnkyerɛ a na woyɛ anyim wei gyeme sɛ amen bɛbɛ sɛ mekyerɛ wo mmeranteyɔbea wate aseɛ ɔno nso di akyerɛ na wɔn nso atene ho nti
mmeranteɛ no deɛ wɔn adwuma yɛ no ayɛ te sɛ aboa wei adoa wɔpam ne kooko ase a sɛ kraman kora di n'akyi a ɔtu mmirika na ɔde ne nan awuo kooko ahaban no mu wobɛhu sɛ ɔde ne nan akɔwowɔ yɛka ne sɛ bɔɔdo bam na waka wira no akata no ho ɔni sɛnti nti kraman no bɛtwam bɛsɛ obi a wɔnim style adoa yɛ no bɔɔdeɛ no si hɔ a na ɔtwitwam bɛhu a nso aku no saa na teɛ nti ebi a woyɛ aberanteɛ ɛwɔ awurade mu from 50, 60, 70 no don't grade yourself so you're matured. Jẹ́mi sọ amen. Don't grade yourself so you're matured. Maybe I told you you need to calm down. Brafom. Was it your sister so who be no? When you see the only sister say or who be no in the sight of God. Amen. Amen. This I'm sure mabawa. Nasa enyini mabawa. The level of Christianity asem na make enyini mabawa asem. Obi a babere wa nso still odaso e motofo. Obi aba akokora awa asori fie wanyini pa honam fam. Nso wo mo no oyam abofra. Yes. Jeme so amen. Amen. Obi so anyini pa wo ewiase but who na fa no oya waduru mranti yobia. God yes. Wo mo na ka hu asema mu do a no mo so atwa bato honam mu. Yɛmfa ne sɛ wayi saa mpanimfoɔ afufu dwene no ebi asɔre mpanimfoɔ mekyerɛ wade o ɛnsoro wo mfam no ɔyɛ abɔtɔfoɔ wɔn na tena se kasa no ayi ɔde sɛ mpaebɔfoɔ no ɔmobɔ no ha na dwene ɔmo keka mu dodo yɛngu no onim mfasoɔ a awɔ so deɛ wɔte aseɛ onim mfasoɔ a awɔ so honam no wanyini nso honam no wanyini amen ɔte aseɛ onim mfasoɔ a wɔ so ebio otimi ka sɛ ebi ana brantie bi yɛmfa nsɛ nyame mu ɔyɛ abranteɛ ana ohune wo sɛ wɔsɔ no nso kɔdi adanseɛ otimi fra ne tena ase na ɔka kyerɛ sɛ wo hɔ na akyerɛkyerɛ wo a wokɔ pirikyi onim honhom adeɛ biaa so what you say? Enti asɔre mu no yenyi abafo ɔfa ne madi panini na yɛhwɛ deɛ wɔ grow in spirit. That's it. But what you say? So wɔ sika so ni sika ebi a wɔyɛ abramu a gyeme so amen but ofiri ne mmɔfra se na hunu kyerɛ asɛm no enti wɔ develop spiritually enti baabi a wɔduru ne papa pani na wɔte hɔ no onuru hɔ meba kyɛ wɔde aseɛ enti yɛwɔ mmeranteyɔbea ɛwɔ honhom gyeme so amen wɔte aseɛ look at Nicodemus mekyerɛ madeɛ o Nicodemus wo ne wo sɛ ɔyɛ panini ɔyɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ that time na afɛ na Yesu wɔ 30 years ɛna Nicodemus nso Farisee no kura wadi buru 30 years enti wɔwo ne wo sɛ ɔyɛ panini ɛna Yesu kɔhyɛ ne sɛ Yesu sɛ gye sɛ wo foforɔ sɛ mɛyɛ dan akɔ me maame yam ne ansa ne wawo me na deɛ maduru abɔdwe sɛ tu sa wei kɔnda soro ma sa tam me maame ato awura ne yam wode aseɛ enti hɔ no ɛna Yesu ka kyerɛ ne sɛ enti woyɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ ɛna wonim yie no woyɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ ɛna wonim wei ɛna wonim wode aseɛ na ne nkyerɛkyerɛ no ɔkyerɛkyerɛ no kwan baa so ɛno koraa asɛm wɔ ho Jesus sa ka kyerɛ ne sɛ mframa bɔkɔ baabi a pɛte no wate ne nka wonim faako wonim
wonim fa ko ofre ene fa ko reba what you say Yes. na so me ka fo asem na so nyi ne bada na me ka so asem a enti wo mo me trawade o wo ma ye mrantia no wonim huhum asem amu do Suro ne ma onti ase. oje me so ambe amen Amen. o so ne ma nso anya dia bai Onti ase. Onyanti ase wo mu da. Sa yawari sa woni pani bi ana na pani na develop God spirit or your fullness na say the focus our adwuma no so e bia amfa say sika bia ba bia for the job say the be adwuma ni betum onti ase wo hu ho say hu no fam no wo sise no wo duru ko hu mo no ono so tenke flesh and at times you na nyo mo a standard that we do je me so amen Amen. mama nka sam nchiro Jesus abaji Petro kodo o jira mu kasai abadu bro o ka che Peter so onyi nam no o ka che nse ka ko dia eden odo the deepest of the sea we ka sam na atre obia enti amani no da so ya branch o nyame mu no anya percentage awrade pano no Amen. what you say na percentage awrade pano no ha etoda bi o betumi akogina ba bi na obi preach which means we nsimo kan nyina quotation kotu ya no ni njire mu achim no oboa Ayire no pa so tise. anso no hu fifle pa no Nyagoro. asamba na me ka kire mo na no enti so bi a branch o nyame mu a masa o hu no say ono nso o wanimu ahoya middle age secondary school ahoya middle age that is secondary school the battle what you say Yes. ahoya middle age the person obi a what you mean ntie ne ye so obi ko secondary school na say owie no oba the atiari say at times wama wona wo fie wuri say we educated Kusia homa. so ya se na tade se ko ba fa so unity ne se de obesia nante okrom ne ka se nyina e ba so what ya se yes and so na dwe nyina ya say o ko school but odi on pa wi secondary school no o wi na betre fia ana ba usa say nyon ko ni university ni That's it. nyon ko kura no amen Amen. so study so be one university na so be fia ojo obi wura university no be fia action no was secondary school no I am wura university oba form Ojo. oba form sa tu no na no aye ni kurom no Jai. ojai Jai kura. oja se enti sana Kristo som no so atie your levels That's it. asamba na me katre mo nano oje me so amepa amen Amen. your levels amen Amen. so o de toto ho ade me kire wi o de toto ho a obo sa sampa na me katre no o se Kristo mention say o de ogu abano de ogu na asase pem no asu aduosia Ai. ba bi so aduasa ene ba bi nso so wa so enti dia me pese obi a wo tie me na our outside ehunu ni say love obai ana wadu Oh. jeme so amen Amen. love obai Ne wadu. ana wadu e ba cha what you Yes. love obai is it middle age or primary and also university men ahin wadu so be o middle age me try ade number 1 yehuna nibre e woni mu obi o middle age
yehu anibre ewo ne mu. Number 2 yehu anwinwi ewo ne mu. Jemeso amen. Amen. It's how I do. Number 3 when you easy to sani ma me bubo so nyina tebe de wo hwe. Obi wa middle age. Me tira mu bio. So obi wa middle age. Me kasa ya bebre. Me kasa me si bebre. Jemeso amen. Amen. O think say o catch. Always thinking negatively. So, who is say aduma wo ye no na nshira wo. That's it. Me sama de o. Who is say aduma ni ye yo no ana nyame de be hira no. Who is say so fa ni nshira ni fira aduma no. Me ba cha ade ase. Yes. Who say so fa ni nshira ni fira aduma no. Jemeso amen. Amen. Obi o 100% nso no. E woni say ni nshira wo nyame ho. Petro busa Yesu vacha wasem osowura ye yadwene ne atuaka ye nipa ye ntuaka ye janyo ma nyina ho abedi wachi. That is middle age e de akora na ye benya. Jemeso amen. Ana Yesu na wanyini wadum no no aka chanse me no mie no aka tua de da beduru papa no ho. Yes, Abeka. Jemeso amen. Amen. Ada ye beduru papa no ho ne yemi no yensa ba ka katua. Ansa le pite class here. The bacha adi ase. Yes. So one who say de o ya. Kristo so mo ba pempem. Ano safo no. Odi sofo aka kro be jai. A kro be di sofo anu ajai. Ade che anu adi sofo anu ajai na fa aba sesa. That means you are going to continue the enemy because we are not matured. That's right. What is here? We are not matured. Amen. Amen. There are so many here. So be a middle ager. As some pan American. It was said. Onye sebi say sober, the word sober on count. Onye sober. Amen. Amen. Why take for that? Oya mami ameye, onya mami amenye. What you say? Ani who say? Say afa am kura no opera masofo. Ohwehwe ho nam fama katua. Sa nyumo kura no oto amasofo. Sofo nyum na meto no. Amen. Amen. Ohwehwe ho nam fama katua. The bia o musician oto nyum outside. Na friend see ya crusade ya revival, but to nyum obe charge you. What do you say? Who say na dwuma mu na nhyira wo? That is wrong. So when you are doing more, who is a sensika de ma nka nhyira wo? Na ka tia urade de tia. Wona waje won kwan wona ayane dia akatua no. De odema wo no aye dan kwa. Amen. Anu no abodi afra yen. According to Ephesians. That's it. What do you say? Chapter 6, 11 down. Was it so down kwa obo di fra onu mu dene. Down kwa no. Anu ni akatua no. But so when you wanyame mu ama do 100% a wo hunu sade no. E ba so akatua ni lankrusa. Na makatua. And you always overthink. Nipa ye dina chi kra. Me say anya pansunku na asio. Do waste mo time, makna mo time. Yesu Kristo time. Onyina na ye adwuma. Asadi oni say na asia no say. Sika say na asia no say. Ko aba to be a told ya sika pedia ma here for. What kind of
Bible says son of so for the United Kaya. But Judas said the other course of my tea. Obidia Chireko. And I used to know you do go to some trap the Kudianti the Gunuso. That's it. Was it well? What the Assamia Mamisiada? Samia Montino, Papa Sefo, Asama do all the other. But also Jantia was saying. What you say? When you matured, you come to 50-30% be. Me say, well, branch here, brother. What do you have one preaching station? You didn't to so do the man who back could be. Well, who was so unsure preaching? Oh, I so for. Amen. Amen. Well, who was so unsure preaching? So, yeah, Jumano. I know about sorry. No preacher Montana, some man in preaching them hobia. No job. Yatiana mo cash. Yatiana mo cash. You so amen. Amen. Because me trawa de. Enti nyini wa uradim. Amen. Masa ha, you will love me wow. What you must urade no nim komoda. O yini hu adi kura tra de wosofo anim. O de wosofo anim. Ana ba. Yes anso a calendar no a mo maji atum say Yesu no. No ade no abekere. Say no na ugidi esem. No ayi no abekere. Wo si ye urade yini hu adi tra me nyo no a. Odi ase. But so nyini a masa obetimi abepia so odam amira wonim kan wuso. Amen. So nyini wo urade mu a obehura de perfect obehura de perfect nyese bebuo. Fani fabia asam. Fani fabia ni. That's it. In the times obewu obi no atro ne somebody so professor so bitimi sre. Into the levels baby I want in Christianity spiritual side after my man say what there occultism more your higher rank your rank by rank you must say amen amen so evil side almost crowd rank by rank yes and no occultism dia osmen so me sha your rank be who for yes. Your rank be that is evil side. And so no, your rank by rank. Yes. The same as Christianity. Your levels. You must say amen. Amen. Your levels. And the answer for the principal and so Master Bible not down. Joe, be Isaiah. Be Isaiah. My for quotation back from Isaiah 28. Verse 9. Isaiah 28 verse 9. TB. Was a wine or better in the Number one, Obusa question. Why? I know that the better in India. Now one sooner Oberman what a sen can say. Trust him no Bible no. Why no you didn't share home bedroom no. One hour work out no for. So amen. Amen. One hour the abai. What you want no for? One hour to free pokuya. One hour what you want free pokuya no. The from according to him. So amen. Amen. And the Awurade ma won teach us some na se wa brekura da so yan kwala no ma. No for. Then I can come and test you. Yes, love one no. Oh. Love one one ya tell us ya. Enye Jebe so amen. Amen. Who so any better rather control the flower mo. So Won't you famrant ya bia ne Awurade nante sawo. Yo. Jebe so amen. Amen. Adwuma de obetimi aye. But wo ye mu no umi sex doso.
wahwe aseɛ dɔɔso wahwe aseɛ dɔɔso ekura tutu kutwa deda ho bebree asɛmpa na meka kyerɛ no sɛ awurade yi wadom na sɛ ɔtumi nyini a ɛduru mpampansuo bi a na ɔdan w'ani hwɛ w'akyi a na bɛwo sɛ yii nti na Paul sɛ mɛyɛ abɔfra no mekasa sɛ abɔfra Paul no na medwene sɛ abɔfra na mesusu sɛ abɔfra na mensusue yɛ abɔfra na mebɛyɛ pani magu mmɔfrasɛm no gyeme sɛ amen mebɛyɛ panini no magu mmɔfrasɛm no enti deɛ ne ɔyɛ no Farisee mu no nyina na yɛ mmeranteyɛ bia ɔyɛ abɔfra deɛ ɔkeka bom makyɛ no makyerɛ wɔn sɛ yes masɛ mmerɛ obia ntimi nhyɛ no agyimi ade aseɛ mensusuyɛ o ɛne ne bibia na mmɔfra na ɔbɛnyine yɛ no agu mmɔfrasɛm a ɔbɛhunu Jesus wɔ Damascus kwan mu hɔ no wɔsi ei sɛ mmoa asɛm na meredie no kɔsi adwuma na meyei gyeme so amen ɔgu ne nyinaa ebio ɔbɛnyine yɛ no anuama ananka yɛ ne mfasoɔ wɔ honam mu no Paul bɛhunu sɛ asumina so adeɛ enti sɛ nɛ obi sɛ ɔyɛ nyamedwuma na nneɔma a yɛ sumina so adeɛ no ɛyɛ no mfasodeɛ a ɔsusu sɛ nnipa no ɔyɛ hwan sumina so adeɛ no ɛyɛ no mfasodeɛ ɛnum na ne nhyira no wɔ wosɛ saa nnipa bɛyɛ mɔbɔ gyeme sɛ amen saa nnipa no bɛyɛ mɔbɔ wode aseɛ number 1 wohunu ho sɛ woka akyi asoma sɛ ne ne wie school ɔɔkaa wone bi menkasa nyame ma obi anyɛ ɔma obi abrɛ sɛm a ɛyɛ paa gyeme sɛ amen ɛna mene dan wode aseɛ ɛna mene yere ɛna me kura no amanfoɔ kwabrikyire ɛsɛ me sika da bank kura nu 20 million ɛde adwuma na meyei mene hwee you are thinking flesh amen Bible nso sɛ awurade sɛ bra sɛm ana maboa wo sɛ wade aseɛ enti all the time no meka bibi sɛ woanyini ma woadwene anyini a nkwala asɛm ne mmɔfra asɛm no ɛbɛlidi wo de woakɔ baabi a wompɛ wɔmo saa no na ɛbi yɛ tidane ɔte asɔre no mu na asɔre foforɔ bi bɛbie na waka sɛ bomagye sika nkɔyɛ adwuma wɔhyia wɔse asɔre no magyae ade ɔse mu ni dɔ ade aseɛ ɔbɛgyae so ampa ɔbɛgyae sɛ sɔfo bi hyia no akyɛle woyɛ ha nka bɛboa wo mo ha yɛtua aka sɛ sɛ 4 million ɛna woda so tim na ɔyɛ ɔbɛwode no akɔ anim so aho sɛ sɛ sika no ɛne n'anim korɔ yɛadoro no attention sɛ sika no yɛ n'anim korɔ na wakora na meme kora atua me ka ketewa bi kora megye 15 million ɛsɛ masa asɛmpa na akai yɛkora yɛ paa sɔfo masa wote wayɛ dɛn gyae na bra ade akyeya no ɔde nkra asɔre no mɛgyae gyeme sɛ amen ɔwo sɛ de ade de sitiɛ oyi ti dane nipa yɛtumi dane no adwene sisi a ɔnyene deɛ wɔ n'anim deɛ ɔbɛkɔ akɔwura mu no ahase ade bɛma no afa bɛwi akyerɛ no ɛsɛ nso ɔkɔpɛ sika nti no sika nso meewo watwerɛ sɛ deɛ ɔpɛ sika no sika mee no sɛ ɔde aseɛ na de nkwagye nso abɔw bɛso abɔ asesa na asɔre no abɔ adado a because God's spirit elidi asɔre no asɛmpa na meka kyerɛ mu no
nti mafuti a mede mmɔ ɛne sɛ mmeranteyɛ bia no anya wadwe gu no na kyerɛ so ɔse firi adom mu kɔ adom mu firi adom no mu sɛ kɔ adom foforom jɔnkofiri baabi a wɔ no try your best sɔre firi hɔ na kɔ w'anim ɔsɛ obɛtumi kɔ university wie a wotumi fa secondary school nkɔ sa yɛakɔ parliament kɔhwɛ sɛ fɔmfɔ liver te hɔ a memigyina hɔ meanim tirim sɛ mekɔ stand MP obi antoma me because me school no mankɔ bi na makɔ akɔgyina hɔ wode aseɛ mekɔ asɛm na meka no yɛwɔ certain things quality things bi wɔ university hɔ a so nipa no wie school wie no ɔba bɛtena se ɛnɛ yɛ ɔbɛyɛ adwuma government work ɔbɛgye akatua gya wo secondary school ɛna ade kɔyɛ wayɛ adwuma no bi a 14 years but deɛ ɔno akɔbɔ ne degree ayɛ no professor na yɛafa ne nɛ no ɔbɛgye akatua kyɛ allowance so ɔbɛgye nkɔ akyɛ wo pay ɛna ma wode hunu difference wode aseɛ apartment ɛrema me no atena mu no different nti obi a ɔyɛ aba adwuma bia no ɔhwɛ ne pɛ sɛ ɔse no mɛsa akɔ school asekyerɛ ne sɛ ɔpɛ so ɔfiri baabi hɔ no ɛkɔ n'anim saa na kristosom no teɛ sɛ wobɛdu level of 100 hɔ a masa bonus ɛne nneɔma nyame de ma wo no masa wonhwɛ wobɛkasa berɛ nokora na meka kyerɛ no wobɛtena 11 ayi ameranteyɔ bia hɔ atena nkwalayɔ bia hɔ sa wonyɛ bibi pɛ mfiri nyame mu I tell you enti me challenge your life sɛ try sɛ wobɛfiri saa area hɔ ɛbɛkyɛ wade aseɛ wo sɛ yɛka ne sɛ electoral commission Nana Akufo-Addo agu no deɛ ɔkɔfaa no yi ɔyɛ saa vini ɔyɛ saa vini a monka sɛ Nana Akufo-Addo kɔfa nipa aforɔ ɛde na bɛsi electoral commission ɔde nani a deɛ ɔwie fɔmfɔ bɛtra hɔ wonim paa yɛde bɛma no wate aseɛ wɔyɛ bɛka sɛ na sɛ nyina yɛyɛ adwuma wɔ electoral commission ha hwɛ wo degree hwɛ wo degree na fa kɔpa konya no so tena gyeme so amen mepɛ sɛ obi a wɔtie me ne ntie ne yie mesɛ wopɛ sɛ ɔte kristosom mu dɛ na wohunu awurade na wohu ne yie na awurade bɛsra wo deɛ a baabi a wote no ayi ɔde sɛ 60 40 and 50 de ba no but sorry firi hɔ koraa na you're wasting your time. Amen. You're wasting your time. Kristosom adom animonyam wonya the grace of God so benya nipa ni mu atom na wanya nyame ani mu atom you lie wonya bi because we are easy to fall. That's right. We are nyama timi bu abam odiri timi dane odiri timi yantanta odi ase wotimi da okata so mfa oba enso na dwendwera mo ahwe ase yawo mo ka sa ahwe ase no ejina se me ni oba bo dwaman makokum nipa hwe anyinyi timi ma fall down because wonyini obi ba kan nipa sam na hura wo cause wonye fool what you say obi ba kan nipa sam na hura wo because wonye fool what you say enso na bia nipa na woka no evil na hura no to convince you the media ma fotia me tum na na say amranti yo bia ho na mugina mo mo se mo sum nyame ne de mudi agoro mudi agoro aya gudie udi agoro onse yesu bo baby ose da na me de betoto na mai hu what you say obu baby ose da na me de betoto na mai hu what sam mofra
obi bottom teben was monsa obi bompintin was monsa o say Yesu kan na cha say wan ka say wonnim ne woyɛ de abai woyɛ entima futu amede man obi a wo tie me na no pai so person ye mature Christian baby a wona nam no skirt na she show no kira say won ka ho utrumu na wo yiye ne wo na gugugu abonte no ene tiri nipa na awrade wo besra wa ye de enyiye ma wo besra wa ye de awrade no wo besra wa ye de ma every day utu nipa dodo say suntidua ebele o yen count on from ma yen count on what you say and wo ne honhom de ma wa nyeye nti percentage one awo no dem so benya awrade mu anigye wa ba ka se wiase kura dete nyamsum no go say na we got so so mompa nyamu yaye o ba tia mu kwa hwimpie ma the person na me de manu asi nyini wate amen free body owo no the branch yo bio free ho na sa hakura me de aginya dia the person na obi a wotie metienie ebi kwa we Assemblies of God so for so we middle age ebi we Pentecost bishop you can say apostle and so we middle age so far as any bra nsam keka ahoya what you say ayi wakoma mu ma middle age asikan we anya menka we na waseye wanye and wa Jimmy Pons a free me some no dia koma we me try sorry man na me na ka wasam ye district secretary and dia koma we na jeje wonim emuntia o di sofo o dia say intime shroud please be free rank ho I got the rank of God. Amen. The rank of Christ. Amen. The rank of the Holy Spirit. Fullness is so important. Me kano korachiro. Anya sa wa soro Robert tena because ngono kora nyama na timi atena kan soro ma. Mun soro nyina be flesh. Another point onya sa hintie babu ba na makanya sa sam so achiro. O soro ya babu awo. Jemeso amen.